Abusia for me di yachra. So opa mamre, opa mani, opa bibia dia na ye OTTV. Oman hima Nana Abna Safo Arewa a otoso mienu. Odi sa enyonyam hye amame. Nana da wasi. Raramai da wasi. Benim say ahini eye djuma pa. Atrankunyafo a mo bo Nana hima echidom enfie edu bakunie. Mesdames, Messieurs, ejuma non mo aboa na mana ye am wetimi age o man yesi ho. Me ama be nso me stress ka no. Na nsase e wo kwan so bia lorry kwan ho nyina de. Se nye odan bi nsi ho no sisi a obia develop asase no a. Eno de me de mensa to no nyina so. Esi ane se yehia sa ensase no ne dia ayempontundwuma e worara yentumi enko yempontundwuma wo ebia obi aye bibi kwan ho na dan na chi ebabi ebia yebesi post office yebesi bank na ye de koshe echiri dabi enti e kwan ho nsase ni nyina no de me de mensato so ye de beye oman adwuma rara for nyina omo ha ene amanone ye bebie rara foundation fi ena kosi obosoma yebisi mu ewie no ye bebie foundation na foundation ne botaya inti a ye bebie sa foundation ne se e wo se ye yibima obiara oye rara ni e wo se o contribute oye otuo kakra otumfo Okyeame bonsu a oba ha de me beto patamu no misi mi twam baabi na me ne ahemfu bi kasa o ehwa na opie ho o si hey rara your mind rara your mind ekroni efe enti no mesrese ye be koso na ye nyina ye be tua sika kakra na ye di boa Nana isi e de wa ye akusi na ye de piano so na ye marara etumpon na ye nkoye ni mu se de tapa ehene kan ye no e wo se rara e ba be krabehwe mesrem mumyemfa odo ene biakoye infantna rara yen settler communities in there the meka kire mo an say munyina moye ye de prekope e nipa baako munya ahohuo moye rara fo ye ne mo na te hanuma ye bu oman bibi biara ye bia no moboa enti munya ahohuo mumu bebre na kra me ne mu ne ko school enti no mama mfa no se moye settlers sa di no kra na me bi be ba ye wo se yesesa no isi ane se munyina moye rarafo ahohuo nso mu okrum hanom no e ba ne se ye asafo dwuma ye bibia e wo se mu de mu gimu isi ane se mo wa hanom mo ye nnwuma enti no ye boamo nti mu nso no e wo se mo boaye na ma rara etumpon odo biakoye eno ena mesrese ye nyina ye beye ama rara akonanim emreko mpese ade asa
enti me nkasa bebre de mekire mo an se mo miemfa odo biakoye entena oman mu na oman tumpon na emeye krabehwe akwantu tintin eba na ansa na yebe ya akwantu tintin no ya ye Nana Dasebre asareba okodi krechi ni yenye na yiye was say ye nyina ye boa na ye say ye no Samri ye kwa kusi June was say ye no free ho nti mesre say o man ba bia ye bisa say ye hia mo a kakra obia wo no on fantuja eno aye kan ho asem o cancel kronti hene eyenu nyadun so kra no wa mayen 30 bags of rice aye de be o say ensan aye de be yi ni nyina wafa Nana kronti ye da wase nyame nhyirawo onto nkwamu o ma wa honden na onkoso na mo ensa akwantu tintin nso omoniti a enye adwuma ketwa eno kra nso no enya nso ye kra no wa mayen 30 bags of rice ensa a ye de be ye ni nyina wa eden osi wa fa saka ni nyina momme nanase Rara Hospital. Ya hanum si regional hospital. Aka nioma kakre bi na yo se ye ka ho. Ya ye proposal bi koma aban. Na omfa sa ne ye no meka ye ho. Na ha ye full-fledged regional hospital. Nursing training college nso ye di hu dwuma. Nse mre bi atwa mu na nurses fu bi ye wo hospital honum. Na rara ankasa de na ye ni accreditation no for hospital no enti afi na ye dueduo mu ye gusu ye hwa kusise aban no be ma ho kwan na omo ama ye accreditation no na ya isan bi nursing training college no omu bie sa nursing training college ya ebe ma nyuma beba nti emabunu nso benya nyuma ye de nioma bebre atoto akwan mu minimum ka sei ye inner roads ni nyina ya sre district assembly no samahwe a uko police station ho sisi a omo machine tractor na ba kusi ho akase omo de ba ku bi beka ho na yetimi ahwe ni ye inner roads ni nyina bebi wo no mo stroso mu ho no mo event ho no no insensuo to ne yire a untumi nkra amfa ho yebe yi ho no mu nyina ma ekwan mu ada ho rice mill ho no mo akosi opepo na se nsuo ne ja ho no mu nyina no yebe ye ho adwuma enti mokom nkotutwemu na ma sre nyame mpaye ama o man payinfo atena konwafo na yetumi aye sa adwumade ya de suye ne suyi se de mekan no man chichire no enyo nipa baako nti yenyina yenka mom yenyina yento ato adwen ni obaako foti mu menkoa mintimi chichire o man ma ne yeye yese munyina moka ho emabunu no especially midimire ashemu mu minimusemu ni mehwamo mummuame munkame ho na yenchichi rara ema rara me krabehwe meda munyina ase otumfo ose tutu akwantu tintin de enyame pa yebehunu wokroma
Akontutintin no utumfo sai tutu obeba ti yen starting siesie ye kuro yi ene de nansan ye nantifa kromu no mi hu nioma bebree a mampe ebi ni sen ebi ni se ekwan ho kra gata so na amanfo sisi table no moton tomatoes je ni ade debi o debi se why store wo dan ase na wo ton ade wo ho no mo a ne ekwan wo ye wo dwem ho no mo no abubu kakra de but obi bia wo ton ade awo kwan ho no makro no nyefe mo nyina mo mfa mo nyen create shed bi mo nto shed bi na mo mfa nko market ho no mo na mo mfa nko si wo ho no ne edudwa me ya kola kiti na ho no mo ne yeko ekududwa enzongo hospital nanim ho nso ho no mo nso na edwa kitwa bi wo no enti sa me aye mienu yi ho no mo na ye market a wo se yedudwa nti omo kwan ho nyina no ma ka kire assemblyman a omo mo mpatam ho nyina se omo meyi mu nyina firi ho no mo fa mo mra market square ho na ye wo adwene bi se ye be siesie market ho no mo ye be si market complex kese na obia nya ba bi a obeton ade momo aye na yem sisi rara na rara emeye kra behwe medam ase no mu nyina adwo Nana Safro Baah
That's a bad. Thank you.